Ah, ɛne nsɛm bebree. Crusading Guide, the new Crusading Guide, JUSAG embarks on strike. JUSAG yɛ wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ asɛnni bi ahodoɔ no, court no. Wɔn se wɔn akatua aka mu ɛfiri afi n'ahyase a January bisum yɛ bɛsi saa bere na aban fɛn ma wɔn. Bato sɛ ɛli so ɔmo asɛm a ɔmo ka no ati sɛ story bere a ɔmo di kan de kɔkɔbɔ no wɔn ne ne baayɛ no, mmea na medi ho dwuma ɛyɛ ne adeɛ sɛ ɔmo nyinaa yɛ aban nnwumayɛfoɔ na mo se mo de COLA ba ɛbrɛ a nneɛma bɛyɛ den, nneɛma boɔ bɛyɛ den na dɔ sidi yi ti kɔ fam na mo de cost of living allowance baayɛ. Ɛkɔ wie akyi, mo se mo de akatua ntumu aba, nti mo ayi COLA no afiri hɔ. Adi nti na ɔmo JUSAGfoɔ deɛ, akatua ntumu na anka wɔn, COLA no nso ɔmo ayi afiri hɔ. Ebi mu a enjoy COLA na wie, ɛsan enjoy akatua ntumu, ɔmo gu so to from January to May bɔ ne bɛyin. Asɛm o. Nti ɛneɛ ɔmo se ɔmo de ɔmo rake ne ɔmo gavel agu hɔ, ɔmo sɛ ɔmo nyɛ. Yɛwurafo so asam aka sɛ ɔne ɔmo sie di nkɔmmɔ, nti Labour Commission, menim deɛ nti aba bɛduru this point. Biribiara bɛkɔ so kama kama kama. Ɔho nea mekyerɛ no. Ɛna wohwɛ nso a ɛyɛ Okunini Graphic. Daily Graphic. Daily Graphic, AU at 60 silence the gun, armed conflict threat to AfCFTA. Professor Antwi Danso warns. Ɔno ɔse ɛyɛ African Union, abibiman nkabom kuo no, yɛde mfirinhyia 60, 60 years deɛ yɛka sɛ yɛde to nsɛnniɛ ni yɛ susu atum sɛ yɛkɔ bi o. Yɛkɔ bi. Nti ɛno no yɛ OAU, AU ɛna ɔma ka bom. Saa decorated donkey osila naz yɛnyɛ hute. Wohwɛ ɔmo charter na wohwɛ ɔmo charter na oh, ɔmo adi nhwɛ bebree sɛ we are so much disappointed. Yes, AU ni AU start ansa na Igbo European Union ɛ start yɛ. Ɛna ɔse ɛte sɛ etuo a ɛkasa coup, ntɔkwa ahodoɔ ahodoɔ ɛkɔ soɔ, ɛkɔm a ɛkɔ soɔ no si yɛama ano amrase a saa African trade ɛde bɛn deɛ bɛn no AFC. African Free Continental Trade. Trade ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ adwuma, nti yɛn mma mmɔden ase yɛbɛyi tuo no ɛdɛn afiri hɔ. Yɛyi tuo firi hɔ deɛ a, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa. Ɛna wohwɛ nso a ɛyɛ Business Funder, ɔse Bank of Ghana sɛ bank board moves against cyber threat. Wɔn sɛ nkurɔfoɔ a cyber security wɔn nsɛnsɛm ti no, wɔn asi asoɛ bi a ɔde sikakorabeafoɔ nyinaa, bankfoɔ no nyinaa no, ɔdɔm bɛbu mu hɔnom a ɔbɛhwɛ sɛ nkurɔfoɔ fa saa abɛɛfo kwan so de tu atua wɔ ɔman so wɔ kwati kwan so de wie sika no ade no, wɔn bɛsi ano kwan. The Publisher nso de ato dwa sɛ ɛyɛ Owura Richard Anane de nsɛm bi abɛbɛto hɔnom sɛ ɔsi aduru Owura Alan Kyerɛmanten so. Ɔno a na ɛkae wasan de nsɛm bi aba bɛkyerɛkyerɛ mu sɛ nkurɔfoɔ ante na sɛ ɔse Richard Anane shoot down aduru mi so. Ɔne mekyerɛ no ɛhɛn, nti ɔno a ɛna ɛkaeɛ ɛnso no ɛkura sɛ waka. Ɔnweyɛ. Ɔnweyɛ. Ɔnweyɛ hɛn saa na ti. Ɛna ɛyɛ the Anchor newspaper, director ports work heavily e director report to work heavily. Ah, ɔsɛ the director, Director reports, reports ah, ɔbɛbɛ adwuma no na waboro saa na ɔka yi. Director reports to work heavily, heavily drunk. Drunk. Hey, saa. Dabi, adeɛ wei de hia me listo ɛwɔ sɛ yɛwura mu. The Anchor newspaper no. Director bɛn a? Director report to work heavily drunk. Video emerges as supervision at non-education division breaks down. Oh. Ne ɔmo ka no. Saa ne ade ade. Oh, director. Director. Anɔpa a wokɔ adwuma. Non-formal education. Ana no na yɛ ana yɛ the day before. Ah, ebi a hangover na m sɛ. Ɛno sa yɛ na nhyɛ da mfiri mu yie na wayɛ no carry forward. Ɛna Daily Guide nso, NPP guru storm Assin North sɛ gya ɔmo afiri Kumawu nti no. Ɛkyɛ sɛ Assin North. Ɔmo de ɔmo nseseɛ ɛkɔbɔ ɛwɔ Assin North for another by election, nti no wɔn nso wɔba abɛtwɛn. Ɛna ɔmampanin Nana Akufo Addo sɛ we will be disciplined with IMF deal. Ɛyɛ IMF deal no, wɔsi yɛbɛhyɛ yɛn ho so, yɛbɛdi yɛn ho so sɛnea ɛbɛyɛ a yɛntoto nneɛma ase. Na listo sɛ yɛnhyɛ yɛn ho so a, Medina sɛ Medina IMF ɔmo rep wɔ Ghana ha yi, ɛkyerɛ sɛ every 6 months ɔmo bɛ review. the program no, sika ɛbaayɛ, but deɛ ɔmo de fa yɛ, deɛ ɔmo de yɛyɛ ansa na any other disbursement aba o. Nti if you won't be disciplined a, ɛnna tie ɛsɛ nyinaa to yɛte gye, hɔ ɛsɛ- ɛto gye waa. IMF sɛ it's an academic exercise o. Yes. Ɛhɛn, nti na ase yɛama wo book one plus one na ɔde ahyɛ wo two plus two, nti so if you miss it out, you fail a. Exactly. Ɛhɛn, saa And na ɛteɛ. sɛdeɛ ɔmo de ahyɛ mu sɛ every 6 months they will be reviewing ansa na ɔmo de any disbursement aba no, ɛyɛ paa. Yeah, ɔmo ɛbɛboa. nyi wɔ mo ani nhwɛ mu yie paa ma yɛn. Ɛno Aha, ehia. Ɛna ne etwa toɔ koraa, Bolga MP back in court for criminal trial. Nti no ɛyɛ owura James Gyakye Quayson. Ɛhɛn, sɛ ɔmo akɔdi n'asɛm baako ama yɛsi enyi ne din firi sese no, parliament. Yɛse sese deɛ yɛde kɔ adu foforɔ abɔ no criminal charges sɛ wadi bɔne neɛ wanamotuo no, Wanka nokorɛ. nsuban no, wadaadaa ɛtia ɔman boa no. ɛne adeɛ ɔho. Nti no ɔmo de charges bɛyɛ sɛ num ɛna de ɛde agu ne tiri soɔ, nti ɛna kyɛ sɛ ɔsan akɔ court bio. Wo sɛ the case ya no, obi bɛka sɛ yɛwɔ references to make on the same issue. So ate aseɛ. Paa, Adamu Sakande. Exactly, ɔho kɔwi akyiri kora no, criminal charges ne kora san bubɔ no. Ebubɔ no. Ɛma ɛno so no onya ho yɛde asotweɛ. ne kɔtoro afiase. Ɛm sɛ ɔmampanin Mahama na ɔmaa no pardon. Ɛnam sɛ ɔkɔhyɛ London agya ɔdidi mu, ɛnam sɛ ɔkɔ ne kra akyire. Nti yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛwura Gyakye Quayson deɛ no ɛbɛpane out no agya yɛbɛkɔ so afollow because interest deɛ bi wɔ hɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ bɛkɔ. Nti yɛde nkrataa no ɛde aba na wieyɛ. Ɛbɛsi hanom na ɛm sɛ People's Forum no ɛbrɛ so. Ɛbrɛ so, wɔn no kyerɛ no, ahan. Nti yɛbɛ cross over Yɛbɛ cross na over. yɛakɔ Kokrobite. Kokrobite. Nti Kwasi Asɛmpa, Aisha Ibrahim ɛna Caroline Tete, saa nso na camera ɔsɛe driver ɛna menya hu deɛ ɔwɔ hɔ nom. Yɛgye nkrato, yɛba pɛ yɛkɔ Kokrobite. Mepatɔ kasa fidie no ma ne na ha yaa na information ne ɛgya bi ɛfiri hɔ nom ba no ɛsɛ.